Da biara da, wɔtena awia kataban a ɛrebɔ wɔ ɔman Ghana ha. Wɔtena ase dinn. Obi biara werɛ afi wɔn. Wɔfiri Niger ne Burkina Faso. Wɔnyɛ ahɔhoɔ a wɔreba abɛhwehwɛ ɔman Ghana mu. Saa nso na wɔnyɛ nkurɔfoɔ a wɔtɔn adeɛ. Wɔyɛ nkurɔfoɔ a wɔrepere apɛ nkwa. Yɛhwɛ nkuro akɛseɛ akɛseɛ a ɛwɔ ɔman Ghana ha, sɛdeɛ daa ne daa nyinaa obi biara sɔre na ɔkɔ ne nnwuma so no, saa nso na ɔhaw ne ohia nso ama ne homene so wɔ ɔman no mu. Ahɔhoɔ a wɔfiri wɔn nkuro nkuro so ɛnam ɛkɔm, ntɔkwa ne ewiem nsakraeɛ nti, wɔabɛyɛ ahɔhoɔ wɔ aman foforɔ so no, seesei wɔabɛdane asrɛsrɛfoɔ wɔ obi man so. Ɛyɛ very very bad sɛ ɔte aseɛ because Ghana team sɛ yɛ borders no yɛ very weak because meka sɛ abɛn na ɔwɔ so first no ɔte sɛ ɔmo kɔɛ ɔmo fie fɛ na ɔmo bɛgu kwan wɔ wofiri mu ɔmo aba bɛtena obi maa so wɔn ba sɛ ɔba abɛyɛ adwuma ɔte aseɛ ɔbɛtena sɛ ayi kwankyɛn baabi ɛna ɔmo yere no na ɔmo ma no ɔmo tete ayi gato gato ɛna ɔmo pia nkwadaa gu kwan ho so ɔmo nsiesie sika how kaa baabi ɔmo ti bia kaa tumi twi fɔɔnum dabi a kaa tumi twi fɔɔnum ɛduru bi a ɛde na ɔmo afɔ nyankopɔn a na ka twi afɔm so so ɛyɛ very bad. How come sɛ wotumi ba bɛgyina ayi ɛkwan fifi na wosrɛsrɛ sika wofiri ma mu aba wo ma ma ɛyɛ adwuma Ghana nyɛ weak a wɔbɛtumi aba so saa. Ghana very very weak. Wote ase adɛn na abana na first no de wɔn kɔɔyɛ na afei wɔn wɔn firi fa no basa bɛgu ɔman mu ha nkurɔfoɔ wɔn firi hefa hefa na wɔn fa baayɛ wɔn afɔ wɔn afɔ kɔm na baayɛ wote ase wɔn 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 nam sɛ wɔbusa ayi wɔn ni ayi bia sɛdeɛ wokɔ ayi a wɔ kadanteɛ ni ayi ayi busa wɔn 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 ni hwee so wote ase na wɔabɔ obi man mu wɔba bɛtata no wotwa mu a ne yɛagye wa wɔama sika no ayerɛ no na wɔtwe so wote ase wɔsrɛ me sika na mimi nya bi ma no na ɔso ataadeɛ mu na wɔtwe wote kam na sɛ wɔsrɛ sika no ma na ɔde ne sɛ bɔ ahwehwɛ ɛyɛ nneɛma ɛkɔ so no ɛnyɛ so ne yɛgya wɔn saa wohunu deɛ kɔ wohunu panimu bi a wɔba bɛka ho asɛm na sɛ nkwadaa gu no saa ɛna ɛyɛ yi so wote ase ɛnti saa nneɛma a wɔyɛ so no deɛ ɛsɛ mpanimfoɔ mbɛ mu animanim yɛ a. Ɔman baako a ako ne wɔn redi asie yɛ Burkina Faso. Saa nso na Niger nso so ɔkɔm ne ahokyerɛ na ɛrepamo wɔn adehyeɛ. Seesei a ɛno nam so ma adehyeɛ, ahɔhoɔ, abusua, wɔn nyinaa redwane de akɔ amanfoɔ amanaman so a wɔrekɔpɛ wɔn ano aduane. Abusua, sɛ w'ani gye yɛn videos yi ho a, yɛbɛsrɛ wo sɛ wobɛ like de ama yɛn na wahyɛ nso ama afoforɔ abɛhwɛ. Comment bi a wowɔ, w'adwene mu po biara nso na wagya ɛwɔ comment section hɔ de ama yɛn. Na afei so ɛno ne first time a woahu channel yi a, na wasubscribe na waclick ɛwɔ bell notification no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a latest update bi aba a wo nsa bɛtumi aka. Ɔmo bɔ nti ɔmo kɔ kaa ho koraa na sɛ nipa ko na ama ɔmo sika koraa na ɔmo yeyɛ no. Last month man bisa na ɔtɔ ɔmo kurom kasa wɔkɔgyina no sɛ wɔgye sika na ɔsɛ ɔni bi na wɔde wɔn kurom kasa sika ni ahyɛ kala wo tim Nyame ntua wo ka sɛne man no so te kasa na ɔpaake kaa no ɔbo ɔmo papa yɛpɛ ɔmo koraa de kyɛ na ɔmo aba nkwalaa na ɔmo yɛ adwuma no ɔkɔ kaw na wanyɛ sika ne pɛ anka baako ku ne ba ɛsɛ sɛ ɔkɔ kaw bɔ ɔdɔ de sika ba yɛwɔ ɔmo time ebi a 1 to 2 ɔsɛ onya bɛyɛ 100 Ghana wonya odidi nti ɔmo ha nkwalaa no na ɔmo ankasa so ɔmo ho wɔ fi efi aba Ghana ɛfa afi ɔmo ɛngye wɔ fi na ɔmo di aduane ba a ɔmo didi na ɔmo adu lɔre kwan ho yɛpɛ ade bɛkye na ayɛ bebree na yɛn nso yɛpɔn ntam nti bibi na ɔmo de aduane ne ba na nkurɔfo so wɔ fie a ntale a ɔmo ahyɛ na ayɛ bɔɔla no ɔmo de bɛkyɛ ɔmo a na ɔmo ato agu ha basaa nti wɔgya hɔ ebi wɔ bɔtɔ bɛyɛ mmiɛnsa ntale no wɔakasa wɔn sɛ wei nipa hyɛ ɔnyɛ yie na ɔmo de aba ne nyinaa ɛha yɛn nti yɛsrɛ mo seesei ha na ɔmo bɛ bɔɔla de bɛyɛ kotu gu a ɔmo de sika. Nti ɛmboa sɛ ɔmo bɛyɛ adwuma nkotsee dɛ ɔmo yɛ nnipa no ɔmo yɛ akwadwofo Ghanafo tu kwan ɔmo kɔ yɛ adwuma me dwen akeka me manyɛ sista yi wohu adeɛ a meka mewɔ mma mewɔ nananom saa ɛɛ ɛha adwen Ghanafo yɛnyɛ akwadwofo saa nti aban no wɔn nhwɛ. Ɛnyɛ wɔn nyinaa na yɛama wɔn akwaaba. Mpanimfoɔ ahyehyɛ mmara wɔ ɔman no mu. Temanmufoɔ frɛ wɔn sɛ wɔha adwene. Adeɛ a na anka ɛwɔ sɛ ɛyɛ nnipa ho adeɛ no, seesei abɛyɛ biribi a ɛde ɔhaw yie na aba. Nkwadaa no de in fact wɔn ha adwene papaapa dɛ wo kɛkɛ koraa na edi w'atɛm na yɛde wo kurom kasa edi w'atɛm dɛ wɔbɛtena ha dede sɛ obi brɛ wɔn aduane di ɛ ɛna ɛɛ ɛɛ take away bowl no wɔn agya ne nyinaa agu ha. Na ɔsɛ me panyin mu na mɛsɛ mɛyɛ dɛ mbɛpɛpra ne nyinaa mbɛsesɛ ne nyinaa bi. Otwam wɔ kaar kwan mu sɛ kaar mu de wo sɛ obi kaar bɔ obi koraa na wɔsɛ wɔha driver no anaa meyɛ adɛn. Na wotwa kaar kwan mu na sɛ wotwam kɔba wotwam kɔba saa. Ɛɛ nkwadaa no de woka w'asɛm a ɛɛ ehu ka. Kɛkɛ sɛ na ɔde wɔ kurom kasa edi w'atɛm. Ɛɛ sɛ nkwadaa no yɛ toilet wei baabi a na wɔn akɔ toilet egu ebi koraa na egu yi. Mɛ mase ade egu so yi. Ɛne nkwadaa ne no ase. Wɔn di na wɔn kɔ kɔtɔ ti si bus stop ase ne ade ade wɔn gya wɔn kɔ. Wɔbɛtena bus stop a sisa ɛpam wɔn. Ɛyɛ obi ba korɔ yɛ baabi ntena na wɔn abɛgye ha nyinaa abɔ so. Ɛne nkwadaa no de wɔn abrabɔ no de in fact ɛha adwene paa. Ɛdeɛn na asie sɛ ɛhyeɛ so bɛyɛ baabi a bammɔ nni hɔ bio a? Baabi a moredwane akɔ akɔgye ahomegyeɛ bɛdane baabi a obi biara ayɛ din rehwɛ mo. Wei nyɛ asereserefoɔ kɛkɛ. Wei yɛ nsɛm a ɛfa ako, ɛkɔm ne nnipa a wɔato wɔn asaworam. Wɔabɛgu kurom ha bebree. Yɛnnim wɔn kurom, ɛnna yɛntee sɛ ntɔkwa bi asi wɔn kurom. Enti sɛ nka ɛ ɛɛ me deɛ nka bɛyɛ ne sɛ sɛ ɛbɛyɛ a wɔmma wɔnkɔ na ne mpanimfoɔ no a wɔbɛyɛ adwuma obi ba na ɔbɛyɛ adwuma deɛ a ɛnneɛ ɛno deɛ yɛ. Obi ntumi nka sɛ obi mma obi kurom mmɛyɛ adwuma. But wei deɛ wɔmma wɔn tete kwan no no kaa twi fa bi mu so. Ɛduru baabi a na akɔyɛ sɛ wɔn de wɔn sɛ sosɔ adwumayɛfoɔ kaa no mu. Kaa kɔbɔ no sisi ara so a moto bɔɔ wɔn. Moto no nso rɔhye na wɔn nso rɔhye sika sɛ obi na ɛde wɔn baeɛ na ɔne wɔn yɛ business sɛ wɔn maame mo nso wɔhwɛ ne sɛ akwadaa no antumi ankɔgyina lɔɔre kwan mu sɛ wɔmpɛ sika a na maame no asɔre na ɔkɔtwitwa akwadaa no na yɛn menhunu baabi a wɔkɔ nneɛma mekɔkɔ kɔ Lagos nom ne ade ade kakrakra tututu kwan kakra menkɔ baabi bi wɔto sɛ eh, nkwadaa gugu kwan ho ɛresese sika. Ɛne ɛne ɛnyɛ sɛ ɔno ɔni baabi kɔ ne ɔne wɔ kwan no ho a ne ba no pampɛs a na wakyekyere na ɔde ato kwan no ho na ɔgya wɔ kɔ n'ano ɛkɔm ayifoɔ ɛɛ ayifoɔ bɛ kaa ha nyinaa wɔn hu wɔn a babababa wɔn nyinaa adwane nti. Wohwɛ mu a, me mehwɛ a, mmara bi nkyerɛ kwan sɛ kuro bi ni hɔ a wobɛkɔ a nkwadaa gu kwan ho a wɔsɛsɛ sika baha te saa ɛkɔ toilet ɛdi aduane. Amanfoɔ nso so adeɛ a mehu no wɔ particular sɛ deɛ na mehu sɛ nnipa nsa wɔ mu ne kyerɛ sɛ wɔtumi noa mo ne drinks na wɔn de aba wɔn bɛ kyam wɔn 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 asala tentententen na wɔn de video no asi wɔn so na wɔn ɛɛ video wɔn na wɔn kyɛ aduane na wɔn video wɔn nti wɔn no wɔn video wɔn saa no ɛsɛ Ghana fo nkwadaa na yɛn ho kyerɛ yɛn ɛna yɛ wɔn kɔ pɛ sika ɛna wɔn ti aseɛ nti no wohwɛ mu a ɛyɛ business na obi yɛ ɛna ɔno ɛde yɛ saa adeɛ no because nti ma sɛ. Obi aba na obi ba abɛdan obi kurom na ɔnoa aduane de brɛ no na ɔbɛtwa no pictures na ade kɔ akɔpɛ sika wɔ obi kurom na ɛno no nso mente aseɛ nti Ghana ban wɔntu nyinaa no wɔ ho sɛ wɔyɛ nneɛma bɔne wɔ n'akyi a obi bɛka sɛ Ghanafoɔ ho kyerɛ wɔn. Ewiase nyinaa bɛtumi ama wɔn werɛ afiri wɔn. Nanso, ɛho bɛhia sɛ yɛmma yɛn werɛ mfiri wɔn koraa. Wei mu na ɛyɛ animu a ɛda aman a asɛe soɔ. Ɛho bɛhia sɛ wɔn yaw no yɛbɛhwɛ so na yɛakorɔkorɔ wɔn. Ɛho bɛhia sɛ yɛbɛma wiase nyinaa ate wɔn nne.